Adeye Omodom, Eche Omo, Berema Soronko, Kofi Ajimai, Minuyakuma, Timanso Kan. Na papa na meka na asem no, na ye friend no Mr. Peter Abankwa. Ewi asem sem doso. Aware na timi ankwa echiri. Nti aware no, omo papa mu. Echire no, ema me papa ya one no eja aware na damfo bi bua no, ema ninya adwuma wo sunyane. Na sunyane ho no, ena ni doye Ninyami suro ene ne nneoma na wo ne hunti no ni nuanom pii ne manom pii ene ne nafofo pii ekoka no ho wo sunyane ho na oye adwuma ma Ghana Commercial Bank emu dodo na no aka sunyane ho ye ma me die nyame ni enipa nimuni na oyo obi a nenim tie anche bia no nyamisa ye ne dom a ohia owura bia na ye papa the friend Mr. Owusu men nyame che omo e baba akon a ye friend na sewa menua kuma ba akon no nti kutemu na nyame ye omo adom na omo kono na menua kuma Kofi Ajiman ene akui abo atima de na omo nyantaban kese a omo tintim omo bo omo bra omo ne omo ho kafo nti omo de omo anko abrochire no bi nti ode na se wa ene ekoye abrochire ho nso okoye do nso no one de on fa de presby ni agro fa ne basri ni agro okọ ho nso na okọ basri eko eyi wo ho nso sa ye kwa member e wo ho nso imame mesie